share. Now so right teacher the finya chain. Je die so ni kwati kwan. Ni na ni nyame asem. Tusu fa utu ni pasu Oni pa mo ansu ya de kitu ebi. Na ansu ya ti kwa mu die. Anidaso mu bia. Onyankopon asunje enkan anopei yeda erade ase so ode yen ewra na watwe fufuro mu. Enti onyami be eya she hunde efise obra yonku nti fa Yesu yonku pawa kwa she ho wasa no ano be kwasuwa kwasu onyami be Yaka wo se Anidaso Bere ena anope ye de rebrewo enche no num pepepepe edaso na yema wo akwaba eba 97.1 yaka wo se be matwum hine Memorial House a ewo Ekufu Road MAMFE opposite Parliament Sport eho ena ohwehwe Okoman FM a ubehu dwumadi eye stream live ewo Facebook Okoman Radio 97.1, YouTube Okoman Radio 97.1, Oko Twitter and Instagram so at Okoman 971. Yama erade ode nadomadum yeno yedana se anopenso onyeme na ebeshia medin ede osofo Nathaniel Kingsley Entsie me wo Grace Presby Church na anopei mene Binua Berema oye yen nia ya damfu yen bibia otai bahapa na anope yen ewa papa ode Samuel Ajimai Kranting anope yen no ebedi dwumai papa erade asumje enkan so papa de erade ase bibia boko ebusanfo ni obia erade adum obia huye erade ase nyame hira pa amen. Yana eninyina so na sukitwa nyamensa uno eyemposi kesi abonsam dia chekwa enti kosuwa na kosu Anidaso mu bia kosuwa kosu onyami be isayati kwa mwi Anidaso nyansaye kosuwa kosu onyami be Ebusafo ene enche yebema papa edi anim kan na wachire yen ene asem a yebe asochibu denar ifumi enche na yetie asem a ene yerigina so de etiafotusem na yede ato yenkotodwom se na watwi ya yefiasi onyankopon ebeka ye ho eye Anidaso Bere ni erade ma Anidaso ebra wode wafiri ato hanya ebusuanfo frɛ adɔfo frɛ nuanom sɛ ebere na so yenna yeriti enkuranhyesɛm baabi a wo bia wotie enka bia afiri no eye 97.1 enche sɛ yebue kasafiri na yede bɛhwɛ kwan sɛ wobɛfrɛ na yene wo adin komo ene wo abompai ahye onkuranse sɛ nia atibia onyame ɔkan ho na watwe nso Edu Sabre na kai se 0551667755 Erade onshirao Osofo Ajimai Kranting Anopei quotation bay na yereshe na yebema yen niaberma akan amaye anopei Yo papa that's it ene quotation a yerehwe na yehwe fi Luke chapter 8
Yeah, you can get fee 22, no? I could see 25. Look at Sempa. Ti awoche. Enchichemu aduonu ebien ekosi aduonu enum. Afa me fiase. Me kan brofo no. Now it came to pass on a certain day that he went into a ship with his disciples, and he said unto them, Let us go unto the other side of the lake. And they launched forth. But as they sailed, he fell asleep, and there came a storm of wind on the lake, and they were filled with water and were in jeopardy. And they came to him and awoke him, saying, Master, Master, we perish. Then he arose and rebuked the wind and the raging of the water, and they ceased, and there was calm. And he said unto them, Where is your faith? And they, being afraid, wondered, saying one to another, What manner of man is this? For he commandeth even the winds and water, and they obey him. Amen. Amen. But I can't tree no sir. That's it. Yo. Look at Sempatia wuche in chichemu aduonu ebien kosi aduonu enum. Debi Yesu ne nasuafo per se Debi a Yesu ne nasuafo te okro no mu no. Oka kire won se Moma yenko esioja no ho. Wosi mu a woreko no. Yesu die. Sabre no aramu. Na ehum a ano ye din bi bo ma insu beta okro no mu ma okro no ye se eremem. Eyi ma esuafo no koma tutui. Esuafo no di hu ne ntiatiemu nyang no se Erade yaremem amunu muhara Yesu sorry tiatia ehum a ano ye den no ne asroche no ma eye din afei obisa won se aden na mu nigidi won nyina suroi de ahudjuru bisebisa won ho se onipa benni Mframa onipa benni a mframa a ano ye den ne asroche impotie no Erade asem ni. Amen. Denara Ipumi Otsu denara Ma bravo imu Emi misuroshi Na merisi saminyami ida Asochibu Denara Se ipumi Otsu denara Ma bravo imu Emi misuroshi Na mirinsi saminya Yada Erade ase asem a ya kinkan ewo Luke asempa ti awoche nchichemu aduonu ebien kosi aduonu enum. We read from Luke chapter 8 22 to 25. Luke chapter 8 22 to 25. Efe ena all the way free ni ato ha eye Anidaso Bere anopei ena yedere brewo quotation anopei yere gina so eye Luke asempa ti awoche no we ye kinkan free 22 to 25 na
eno ena no pay ye di ho komo also for Ajimai Tranting asemi bibia ya tayate ate na me pesa no pay yerifi na wotwe yasi to da bia na nipa akwan nipa nsusui ewe Awurade anim nyama no aye echiwachiwa entotoso yiye bia na aye wo se anko yiye ama o papa weekend yiye enti wuru hu so but yerikai wo se Onyankopɔn ewo tumi se okasa anopai na osan ema wanidaso enu nti na yefre no Anidaso Bere nti Anidaso Bere de nia edi Anidaso Bere yen yenim se ebemu na itina ema yen hwa asem yi na yemisa ye ho ensem sembi asembi se bi wuwum o say where is your faith which verse 25 now where is your faith na mujidi ewe he yo papa yen hwe o say and it came to pass mra Yesu Kristo ehu hia say on the asuafo no wo fi baabi e move from one side to the other side. So let us go over onto the other side of the lake. Na onipa bia there is a other side bia Awurade bepe se odo bekwa akodu akwantu anamontu asetena uma esese ukodu the side and the angle and bia Awurade pese odo wudu na ekobasa. You need means of transport. You need means to get you right there. And pay also for Yesu Kristo ni one record. Na she say Yesu Kristo. Nyakopon. O see verse 23. But as they say, he fell asleep. He fell asleep. Ebiana no pay obi bisa no say jama me nyame kra wada na. You also for yenkwe won't say then na person etifu eti anopay achi na papa asem no emudo first verse na pe ye kan no kra e kan nsem akese e kire yen then e ka kire yen o say movement na wo be move akọ no kra na enye won na ka se wo be ko o say Awurade e na ka se moma yenko esuoja ho papa to de bia ansa na obeye move bi akọ the other side no o te ne kra fi Awurade ho Awurade ena ka kire o say fi ha no mo na kọ business ya oba be ye kọ na kọ yes our business no enti asuafo no anfi won pemu kra ankọ Awurade ankasa na ka say moma ye nkọ enti papa asrochi a eba yen bremu no emfa ho say Awurade kra na ka kire o say tu anamon no asrochi no ebetumi aba and the fact say Awurade aka kire won so say tu anamon no asrochi bia ni ho no ma ebetumi abo Awurade na ka kire won say won tu anamon won ko asuoja ho they heard from the Lord. You have heard from the Lord. Obi ritie yen wate eni bi afi Awurade eho papa to de bia enso hwe ene niema eto yen no Awurade nsa wom onim ono an ode yen kọ Yesu o se honhon kronkron de ne kọ sare so ema obonsam ekoso ne hwe eti Awurade ankasa e de yen kọ enti onua mensu Awurade nsa wom papa nyom ya ebo wo background no aka asroche ho asem na owia baby ya me da no obo Awurade din na obo ni din se Emmanuel na asene se Awurade ene yen wo ho enti asroche no
God is with you. He is aware. He is even the one who asked you to make that move. Or no, Kachira will say, school no ko. A fair school nim, school fees. Aye, asem. Or no, cancer warren no come. Where a warren mo. A ma, ebebemu, aye, astroche amount. Or no, case to quano. Fiha na ko amanone. Afi wakwa kodu na adwuma sem ho ayedin. Adwuma sem ayedin. Eti me hu say asroche no nko a na wom. God is aware. Ono ankasa na ma ho kwan say ko na asroche no bi ewo wanim. Don't feel alone. Don't feel alone. Christ is still in the boat. Say rade e kan ho a asroche no ebe bose den. Rade ebe kasa. Amen. Amen. Otu denar ma bravo imu. Emi misuroshi na merisi saminyami ida asochibu denara se ifumi otu denara ma Anope den ena echewoso anope dai ben I was saying and a dream information ben at weekend you are beginning a new week. Eradema wa hoden foforo na odi ananto utie submission berema edi amaye o se yi manual onyankopon enien wo ho. Nyankopon ene waka bibi nyankopon tu fo nyankopon kasa kyerɛw edi hu sɛ yɛ ne clear a efi Awurade ho watu anamo no wakoso mfimfini ɛya yɛsɛ ɛyɛ akame ayɛsɛ wapem ɛya akame ayɛsɛ wapem nanso Awurade a ɔde wura mu no onya wo mu anope yempa boni se Awurade onso wo nsa baabi a wadu bia. Amen. Awurade onso wo nsa baabi a wadu bia. For Yesu baabi a wo bia Awurade onso wo nsa no kan ho. In the mighty name of Jesus. Awurade nsa ma wani da so bio. Amen. Awurade onsa ma wani da so bio. Amen. Verse 24 now say they came to him and awoke him saying, Master, Master, we perish. Master, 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 Master. Anything I no pay yenewo eshia ewo Anidaso Bere Okumai FM 97.1. Say I no pay yenko Master yin chain. Yenko Master yin chain. Yenko Master yin chain. Also for verse 25 and omu call no say Master, we perish. Then Master no sorry, and he rebuked the wind and the storms, and there was calm was restored. And if a Master say, where is your faith? It looks as if the Master was expecting them to do what he did. Me say Master no asroche eneribui wo na ye ne utu kwan wo ye mpahini na asroche ribui asroche ibo ni na chi watumi ada na yen a ye subject no yen na ye ni etutu aka ye semu na ya bomodin abenya won so a ene yenya no wa na ene tatata wo ye bibia fine na fe wi sense na ye ngidi wahi na chesa anko kwan bi so no Master na expect sanka yemfa yengidi enka asroche no enhye sa analogy no o kan wasem dey say why didn't the Master say where is your faith?
could it be say in the process of so wiki master no omo ye mebro so say I to see when you to track one so many omo word we and master say then na mujidi we ana could it also happen say na master no expect say and cancel will be no one exercise when jidi kakra can say wo asroche ye ne master in enam on ferry yempa master you kan ye so on ferry na kan wanu tumo ho na kan omo hwe say eno so be den osofo o dwen ho ne den yo papa etesenia wa wo ba na odi 2 years anopa na wa ba ho me aduan we he di 5 years na wa ba ho papa okomedeme ana mama okomedeme odi 14 years na oguso dan wo na fe wedi 26 years wa sorry fi anopa wa sorry fi keteso na oba ya na obibi saw say me aduan we he then na obeka a kire no owura no expect won say one won anantew ache why ensenkyere ni bebre na ensenkyere ni a why no why ensenkyere ni bia oka kire won say munya gidi na wone ne nam na wakoto brodoma bia enso aba Yesu Kristo dome brodoma na se wonso wabenti na munum hwa dua no wi eno Yesu Kristo kire won gidi e wo ho o se mu gidi te se snappy aba mepo yi mo be ka kire mepo yi se enkogu pumo enti na wa kire won impeng ahuru bebre se wo gidi a ohaw asroche kodana biara enni ho no ma ebetumi egina won anim ampa enunti enowura no ebisa won se na mu gidi no ewe gidi no on expect won se wonya na kakra esa na se gidi na ketwa bimpo ebetumi atutu mepo akwa kogu pumu de a nia erima asroche ayedin de eye ketwa na papa eyi kire yen se ni aye namu bia owura no rebisa yen se yen gidi ewe he he is asking us where is our faith anope ujidi ewe he anope okumai 97.1 Anidaso Bere na uritie ujidi ewe he yo senior wa planning ya mafa afi abosumi enum ene ewe na unhusu yiye so ujidi abotoa na Yesu bise wuse ujidi ewe he se ubenya jidi anope ya Anidaso nso besore ama wo Emra also for granting Erica San Ose, God expect us to grow in our faith. Onyame hwehwe se yebenyin ewo yenjidi mu enti ode toto abofra se oni abofra wo fie na the process of growth abofra no guso erinyin na da abofra sorry ya just uchu ne semano uchu ne semano 1 year we di 26 years u da so uchu ne semano na etese abofra ne nyin da abusanfo eno na ode ye mfato ho se erade hwehwe se as long as you have come to him na wonene nantiwi esese wunyin na wotinia mabiase esese wotinia mabiase anopai onyankopon enkasa na nadomu no somawo amen asrochi biara wonem anopai asrochi biara nem anopai onyame ntu ugidi mu amen onyame ontu ugidi mu se wotie yemfi koforidua se wotie yemfi so manya se wotie yemfi adukrom akuapem be poisu be bibia wo bia okuma 97.1 okuma 97.1
Yekai will say very much Hine Memorial House, Akufu Road, MAMFE opposite Parliament Sport, Oho Ena Okuman wo enche yebebuye kasafri na tumu amao 0551 667755 0551 667755 ana 0270191971 Onyankopon onaye erade onaye oka wo ho pa the troubles and make you see me quantity na most whereas Imaku Okui Ijama Imquanchi Wawie SHS opesa wotuaso Wawie University unya adwuma ye waware asitene mu ayedin erade son wodai ma wuhui aware ubo ho pai koye ho akomchi waware awie afiniama yededen abufra yi wode na akọ hospital achi yehu yareko wankasa waboto watu kwan akọ aba niama ye basa adwuma wufi ase wakoje bosia de ahyem wuhu sinia ekofa oh erade onka wo ho erade nto ugidi ma no pay amen niama bi sei no esisi sa osofo na ugidi kura we beke say ugidi asa me na say gidi no wa ko standby now so no pay ye pese wo san kenya ugidi we erade mu say onyame ka wo ho amen erade ka wo ho erade oka wo ho amen enti no pay ye hye nkran ba bia wo situation na du biara no nya Anidaso ewe erade mu nya Anidaso ewe erade mu se ehuru ayebeden ebejo anopei ye kai wo se ubetumi afre ewo 0551667755 ubetumi so send a message kasa sisi yen ankasa yenu aberima nanado kwapon erehwe na manager kasa yen papa Anson Bafo KB we bless you team papa nyamisha wonso okasa fubi ofre fubi was so hello yeah, good morning eba okuma 97.1 you Anidaso Bere ni ukasa fi now udin so the day abineka say okasa fi Akropong haya we nyamisha na mamu kwatintin ahodi mu ma de bia mo de betrechre but me hiam pai bokakra no pawe abi erade enka ho mema papa kranti ene wa bompai ye bompai ase abambo ene adomama abi anopei ye bompai wo Yesu Kristo dimo da wa se ema yenu abia wa frɛ anopei erade wanim ena waba efise onim se wo muai kese ema no e bompai wo Yesu Kristo dimo erade ni adan ne so bia asrochi bia onemu erade kasa na ma enye din ema no wo Yesu Kristo dimo erade ma obambo enye kese wo ne so wo Yesu Kristo dimo amen amen na misha wabi thank you asochibu enti oso ubetumi afre na yeno abompai den na unemu anopei wo yure ereho waboto den na unemu uhuni awori ye okasafo ofrefo fufuro bacha o yema okaba good morning okuma 97.1 yefrewo Abigail first caller Abigail second caller Abigail funyami nshira ma no pay Abigail ma enko ukase fi Akropong yentio baba ba chona ene na ba fi aduma ba se mo bon final rabi e kan no no che customers na mo ma ti ni so ma ti mo do no an ani tu ani erade nka ho Abigail se orifi adwuma foforo ase ene ewe Akropong na osre erade se erade nka no ho na oma no adwadifo customers ni ebusuafo a wonne ne bedidwa obenya ne mfaso atumi atew ne kanyina
yɛde bɔ mpaeɛ. Awurade tumfoɔ yɛbɔ mpaeɛ anɔpa yi yɛkɔ so ɛda wase ama wafena Abigail sɛ berɛ ti sɛ mu ɛna ɔrefi adwuma yi ase ɛnɛ da yo Awurade yɛgye wadom yɛsrɛ wo tumi srɛ wo basa ɛwɔ no so. Nyame yɛbɔ mpaeɛ sɛ Awurade biribi biara ɛbɛdom no na ɛbɛma abi etumi akɔkan no Awurade fa ka no ho. Yɛbɔ mpaeɛ sɛ Awurade ɛmmerɛ ɔrefi dwuma di ase wɛnunyam ɛne ne nantew wadom ɛnka no ho. Ɛnɛ 16th May yi Awurade ma adom ento abiso osuru mie ma no na yehu adansedi kɛse a Awurade atɔ no so. Nhyira nka wodin bebree sɛ ɔre mmɔ kada na mmom wobɛkɔ so ama wayɛ nhyira ɛwɔ akwan nyinaa mu ɛwɔ Yesu din mu. Amen. Amen. Yama wakraba Okumai 97.1 Anidaso Bere ukase fihi na uding enso de den. Pacha me Emilia. Ay Mama Emilia asunje nkan. Enka wonsi papa. Radisha. Mama pacha lo radio ni kakra emayen kakra radio no lo ni kakra bi mayen na. Baby, I network no. Okay. Pacha yen kasa. Yankasa yetu unka. Ndambere kwa na eduma afa. Nisana mapo mkai. Na ya tofia mama. Na ndio ya Yere bompai ama ye mama Emilia ye bompai papa mpacho fanish Radin sase Radin kanu na dwuma orekoso no Radin mo yen hira na adomo no osoma no ewo Yesu din mo ye bompai. Asafu Yehowa yeda wase emma mama Emilia. Rade wasem se ensa a enya adwuma no ma enidi enu nti ene orekọ na adwuma so yi rade wanhu bia ho se onko se wo ho ena oreba se rade obeye nsankyerene kese ama no rade mene call yi a wafrei enye adansedi kese se obeye nsankyerene kese ama no rade ma wonhyira enye kese ewo ne so rade yi atofo ema no Yi atofu emano. Wonfi epue anafo atifi emra. Na enhye wudin konkron anuonyam. Yeje wudi se obeye nsenkyerene kese. Wo Yesu Kristo dim. Amen. Amen. Erade nhyira ye mama Emilia se ofreye oba Grace mama Emilia oni adeje kwa women fellowship. Eradi shamu modimbo amubo ewo nyamifi eradi shamu so se wuti okuman abribia etiefu nyina nyame asundwe enka mo ho oso betumi afre obetumi to send a message ewo Facebook yenu aberima Felix Selom besemete Felix is my faith is firmly rooted in the Lord. Amen. Yo papa okay. Yama wakwa baba Okumai 97.1 suni mpacha okase fin na ofre fin so udin so ediden. Hello. Hello. Atam kase fin for hello. Yete onka mini abia. Pacha momo pa ma mekuma ne ba eni ni ku omo wo America. Omo nti apunchini ya the same type of na metiase senior Kristo kasa na asroti ni yedin yari bia asore no so anope ye Anidaso se ye ne wogidi bomu abompae de wunuen ene ne ho kafa Radin sase Radin adom ento abusuan so papa bompae ma abusuanfo yi ma ya bompae ma abusuanfo yi a wo amanone. Yes Lord. Erade kakra ogo bedi kakra wode bebu abusuanti ene wo ho. Rade sabri ya wonpo mu enye wonten. Yes Lord. Wasem se usuma wasem ne sa won yare. Yes Lord. Erade suma wasem ne se enko sa won yare. Erade wonpo mu bebia atochime bia erade fa won sa eka won. Erade ma won ayaresa. Ma won ayaresa kese. Ewo Yesu Kristo dim. Amen. You
Yeah, Papa. Quotation na ya kan no. Ketua bi na me san de aka ho. Yeah. Say Papa, bra asroche ne bɔ no. Asuafo no ankɔ baabia o, won anidi won ho nkɔmɔ. Won ankɔbɔ obia amane. Wo kɔ owura no enkyɛn. Wo de America ene kɔ owura ne nkyɛn. Wo ye ntem so, wo de ntiemu ne kɔ owura ne nkyɛn. Ye na asroche boy. Anasa asroche bi ba yen brema. Mama yen ni dididi yen ho nkɔmɔ. Onipa na akɔbɔ na mane no ontumi emwa o. Come to the Lord. Amen. Call Erade nkyɛn. Call unkotodwa nim. Ma wonsa so na srɛ Erade. Obema asroche no efi hɔ no mo. David ka bribi ɛwɔ Psalm 116. O say owu ahama bebare me. Now kind verse 4 now. Afei me bo Erade din kan say. Erade Jemin kwa. David bra owu ahama bebare no. Obo Erade ni din. O say master. Who say yaremem ana. Let's come to the Lord. Let us call the master. Let's come to Jesus. Let us call him. Na ono ena obebuai. Amen. Amen. That's a very, very, very powerful input. Also for Ajiman Krantin, Edia Kanwamaye. Say, Astrochi Brimuno, a hifa, and I would done when it's re. Astrochi Brimuno, a hifa, and a woko kopemwa. We need to took our sema quick faced. Yenye bibi, ten. Na yenenam, na yechin, na NSA, or China say, we na adisuano aye bebre. Ubedi de hun koma church afofra nefe obi be kan yede wato apawa so market so baby anambia ho emenya me bebe mu ama wo no na efe asem no aye bibria ewo ho anope ye kai wo se Anidaso Bere mu asoti bia onamu bia hwehwe Ewrade anope hwehwe Ewrade efisem asetena musem awaresem adwumasem den anyame obekasa Ewrade bedi nkunima mawo enti anope ye kai wo se Ewrade ogusori ye nsankyerene okasa ma asrochi eyedin ubetumi afre ubetumi nso asene text message so na yebekinkan ni nyina amawo baby a hwe yen ewo bia baby a otie yen fi bia na pay 97.1 okuman Anidaso Bere ene de Bere we offer Maxwell o say God bless you all for your good advice. Amen. Offer nyame hira won so baby a wo bia no pay onka ho no manado mo no so mawo ewo Yesu Kristo de. Amen. Betumi afre yen ewo 0551667755 Anidaso ewo ho emawo anopei emfa ho asochi bia wo na mu Anidaso ewo ho mawo anopei se obenya Anidaso wo Kristo mu a Ewrade behye ne ho anuonyam amawo osofo yen hwe bibi does it mean say onipa gidi eni onipa ne yei eni ne suban to me esesa ne onemu ana so woni pa bi ho a emfa ho ne wonemu no wotumi si deny say
Ewurade enche ne beko. Yenhwe in the likes of Ruth and the Naomi story, say how could a young girl who is eager to marry and per circumstances our femono na ni kuna kowu na one Naomi nam. I'm trying to bring a twist to this. Na on the route on Naomi reko na at a point no Naomi catching say sanko na kohwe kwa koba obra na kope bibi foforo ye na okache di say medi wachi baby a wo be kono ho no ko wunyame be mi nyame you see that click route na Anidaso biara eni Naomi ho a anka say but can we say you nipa bi wo ho a wo no omuwo GDB sunku bi a emfa ho ne wo fam no wotumi gina ye wo nipa bi wo ho sa yo papa me da say papa nipa bi wo ho sa but papa situations betumi the work call te bia bi ma wo down ho fa ba bia enye ye se when tintim te senia root asemi a odi abey when tintim senia otintim na papa that profound statement a root ye catch a root Naomi say your God shall be my God. Papa nanim enwu ase nanim enwu ase in the end nia onyan no ebro nia ofa mu no enti si yanso ye betumi etintim agina and hold on to the Lord ye begina eradim aka say nie besi bia ye ntwe ye ho emfi erade ho da papa example ba ku ye Job o say though he slay me yet I will trust him. yes Hey, me honam ntete say den me de me ho ebeto ne so I will still trust the Lord. And ya minna mu ne he obumpo beba mpo kra na me de me ho ato erade so. Shadrach, Meshach, Abednego. O say ohene ya nkoto say ye nyame no ori nye ye mpo kra na ye mpa ye ho emfi na achida. And that is the faith. Erade hwehwe say ye betumi agyinam. Na se yetumi gyinam sa ori ma wanim enwu ase da biara da. Amen. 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 Anɔpa wutie ya ye kai wo se Awurade ayodimafo na senior onyan na osore na kasa wo asrochi ne so ma Anidaso ebae no anɔpa nso yerifi na watwi yase a Awurade onka ho sa Awurade onka ho sa wo ho kwan sa so betumi afre ana beseni test ewo Facebook na ebetumi aka betumi nso aseni test ewo number na yede ma wo no so 0551667755 na yene wo edin kita ho yene wo edin komo na bibi wo ho a opese yene wo bo ho mpae a yetumi ene wo bo ho mpae eye 97.1 na uri tie 97.1 na uri tie ana pay eye Anidaso Bere na yedere brewo ye kai wo se ubekoso na Awurade adom nso ebedoso amawo Awurade adom bedoso amawo Awurade tumi bedoso amawo Awurade tumi beye kese amawo. Amen. Asofo na merehwe kwan a nkofo no remarks we make ho na
Ɔsi onipa bɛmpo ni. What manner of man is this? Onipa bɛmpo ni. Onipa bɛmpo ni ɛna empo ɛpo ni asorɔkyi mpo yɛ dɛn etie nui. Onipa bɛmpo ni ɛna ɛpo ni asorɔkyi mpo etie nui. Na mibisa o onipa bɛmpo ni na saa statement no Jesus Christ kwan bɛn so ɛna otumi ma asorɔkyi no yɛ din ɛno na no wɔdwedwen ho adan asorɔkyi no wɔ kasa bi a ɛte ana na nkɔfo de kɛse bibi Awurade bɔ ebia ɛwɔ aso etie because wohwɛ a woka woyɛ mfato bi sɛ Yesu kasa kyerɛ adua no yɛ dɛn anso abɛbi na kyerɛ sɛ bibi a Awurade abɔ biara ekura control mechanism na sɛ nyame ne ka ho a na kyerɛ sɛ that control mechanism no otumi de ma wo na watumi de ayɛ ana ɔsɔfo odwene ho dɛn. Yo, Papa. Psalm 93 verse 4. What said the floods have lifted up. Oh Lord. The floods have lifted up their voice. The floods have lifted up their waves. Which rain say asrochino e wone say wone na etumi kasa na che say waso enso etie. So owura no e kasa ma asrochino tie ya. O ka kire yen say yen so nia oyɛ no yebetumi ayemu akɛse de a ɛne na wo nso sa asrɔkye no ɛba wo brɛma kasa efisa asrɔkye no ɛwɔ ne etie o papa wo se wo bisa asɛm bi sɛ onipa bɛnni papa yɛn nyinaa yɛnim sɛ onipa bɛnni no ɛyɛ yɛn Awurade Yesu Kristo ho asɛm ɛna no wɔkɛn. Na Bible kyerɛ yɛn wɔ Colossians sɛ wɔn a mmɔbiribia ankwati no na nneɛma a wɔbɔ wɔ asase so nyinaa asorɔkye ɛne ɛpo ɛne emu nneɛma nyinaa ka ho no ne nti ɛna wɔbɔe na ɔno ɛna ɔbɔe enti sɛ ɔno na ɔbɔe de a ne kyerɛ sɛ ɔwɔ so tumi yɛn Awurade Yesu Kristo wɔ tumi wɔ biribiara so. Ni nyinaa hyɛ ne nan ase. Ɔsoro ne asase hyɛ ne nan ase. Ɛpo hyɛ ne nan ase. Ni tumi no ɛwɔ ɛpo so. Ni tumi no ɛwɔ asrɔkye so. Ni tumi no ɛwɔ wiase afa na nyinaa. Bibiara ni hɔ no ma ɔkasa ɛrenyɛ din. Enti sɛ asɔre wɔ wo so a ɛyɛ owura Yesu ho asɛm ɛna wɔka no. Na ɛyɛ onipa bɛnni no ɛyɛ Awurade Yesu Kristo. He speaks and the storms keeps calm. For what some no ebra ne nkyɛn na ɔbɛkasa. Amen. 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 Hey, Ewurade. Woma yɛni aso ne wayɛ ama yɛn. Si ɛbɛka papa yɛ a wayɛ ama yɛn a Ewurade adagye bɛbɔ. Ɛtɔ da bi a na ɛte sɛ yɛma Ewurade ehu sɛ ɔka yɛn ho. Na yekoso a ɛda nase ɛwɔ ade nyinaa mu yɛda nase ɛwɔ ade nyinaa mu yɛda nase ɛwɔ ade nyinaa mu enti Awurade Yesu onipa bɛmpo ni ɛna ɔkasa na ɛpo ne asɔkye etie ni anɔpɛ yɛ ka kyerɛw sɛ fa wo haw ɛna wodadwe nyinaa fato ɔno Awurade so obedi nkunim ama wo ɛnkyɛ na yembre no ayebe na bre na so na mumansa na no yebekɔ so ano asen agye nkura nhyɛ etwaton afi yenu abarima sɔfo agyeman kranten ɛhɔ papa papa onipa bɛnni no ɛna mede kakra ka ho sɛ ɛyɛ Awurade Yesu Kristo na Hebrew fo homa ti anan nkyɛkyɛmu du no mu no Hebrews chapter 4 verse 15. Sure. Also, for we do not have a high priest which cannot be touched with the feelings of our infirmities. You can say,
Yesu Kristo eye yen sofo pehini. Nemoni ayene mu no wa femu bi da. He was tempted at all points. Wa femu bi. Enti onim, enti de se wonam mu bi a. He is also there. Ohyemu bi. O se wonam Isaiah, o se wonam Mojama me wo ho. Se wonam nsuma me wo ho no. Enti he is there. Our high priest feels what we feel. Our high priest, who is Jesus Christ, feels what we feel. Enti no, when you are in it, don't feel alone. Amen. Christ is with you. Amen. And this is the man we are talking about. Amen. Jesus Christ. Amen. Jesus Christ of Nazareth. Amen. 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 Epese yede every year we any mo ebo mpae ma obi bia onam asrochi mu obi bia onam oha bi mu obi bia onam amani bi mu osofo yere bompae am obi bia sabri bibire koso nyama bi ha no otete oha hai atitene twane ma na waye basa yere bompae amasafu ni nyina nyame tumfo anope ye bompae eda wase ema oma erade sabri mu erade wonam asrochi wonam bibia ye den erade yesrewo anope se wadom ene wa modern edimfunim amawo erade ye bompae asre se ma osu ebi ema wo erade wonam akwan ru bebre so na uma ehu otumi uma ehu adom ye bompae obi biara onam aware asrochi mu ai onam ejuma asrochi mu asrochi me no yare bompae se anope ye peja safu nyina chonsa okuma ye tiefo nyina ebusuafo ni adofo nyina obi biara otie yen wo Yesu Kristo dim you won't be eninkunim mama eninkunim wo Yesu Kristo dim Yesu yadawase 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 yakayo se yembre no esi anopei yanga ye di jumedi ho chiame me osofo Nathaniel Kingsley Entsie me wo Grace Presby Church na menua berema Samuel Ajiman Kranten so ono so gusu wo asofo school asofo school wo abetifi na anopei ye de bro you say DJ Vibes and Ziggy B and Omushechi me tintin firino na Jumedi Yede Bremo and Eye Joda Urukwa Jumei Kaise Senior Etibia Asochi Bimpo Besoria Unyankupon Orinyao. Amen. Interadenka huna watching enough Nije Udamu. The first day will determine how the other days go. Yes. Manije Sonko Emra na maweninye bebre. Amen. Maweninye bebre. Amen. Maweninye bebre. Ebra wuri koi maweninye ewe radimu. Na yenshe ni nyame beya mawo enedei. Enti yekai wo se otina no num pepepe 5 a.m. Yebesa ni we shia bio. Erade kan ho. Bye bye. Daddy, is it all right to feel that way? Yanko. Akoma Radio 97.1.